Aye wabo nana from me wabo mommy am kwana mo one wodi mense mo ba nana from me wabo mommy am kwana aye obodo mbo wada winie mu wabo nana from me wabo mommy am kwana eh wo yiko betri kashire wabo aye one wenye bia ono woba nana from aye woba ina na mase wan pim ahu feda woba nana aye woba eh woba nana je bia bebi we woba momi amakwana dala sa Asante Adehyeman wa hinie woba Adubia se de share ya Adehyeman woba nana from aye woba momi amakwana eh obodo mbo wada winie mu woba nana aye woba momi amakwana aye nana from aye me da won me didie wakoji amaye me da won me didie katachie nane mete sofre me dala si Asante Adehyeman mete sofre me ene baine na nano no ya da woni edidie waboni be mai ya da woni edidie na je bia bebi odi kan ya bodi ni e odi se pre kon densa swe na ye frefre wo aye nana masa wampim nyansa fo eda woni edidie e wakoji amaka techie se wada woni edidie ene nana ya se wasikan shows wada woni edidie wakuma mutofie wada woni edidie ye wabushi apanyini se wada woni edidie anakwajo mfuna mai wada woni edidie oyuko ba katra mada bodwe mwe nana bebi ewe katra mada bebi nana jebi na jwa mansansi wada woni edidie aye wini wo se wada woni edidie aye ontifu usu ansansi wada woni edidie wo se awo ye wada woni edidie na nene ya bodini oyuko betri kashire ya da woni edidie aye oye be ma dala sa Asante ye be ma aye ye ra ye be ma akunti ama ye be ma atechie jebi ye be ma ana jebi odi kan ye be ma yankwe oye be ma nana from ye be ma akunji ama ye be ma atechie jebi bebi oye be ma nana bebi odi kan ye be ma dala si Asante de share ye be ma Adehyeman ye be ma aye dana ye be ma aye kantinka ye be ma ye odi agromu ye be ma ye won monyam fo ye be ma adubia se de share ye be ma eba oye be ma no gwe share ye be ma
Adubia say hene ye be my Odro panyi bri kwan ye be my Adubia say hene ye be my Woku ehia ye be my Woku ehia odro panyi kwan ye be my I can't think I be my Osa be my ye be my Can't think I be my You be a saying ye be my To me, rather, as a brother, no. You say, I'm an Miss Ram, you wait, yes. I am farmer Brassier, and fed me, and shed Ninsa. The dear about my news, and when he is in control, nothing goes out of control. Because he's the ultimate God. Mummy won't pay. A ram, ahini, when I went to him, now says see that's a bread and Brazil, and I will mark a bread, ye trust. Eddie Medi, a show, or Toba, yes, Christ with him. Yet that was sin. Yes, Christ to walk as in John 17, verse 1. Your kind say, Eja, Embrana son. Shewba any munyam, now basso ashew any munyam. If any kind that was sick, yes, she say any associate, the Bibia, Yakabum Bia, no Diaba, when you anabi. Yet that was sick. Nadia, Eddie, any more so the Eddie shall win some. Ubi Biara, Wabedu has with you, Mishranka Udida. Now, when I'm passed so bad, I fell a wall walk home. You woman shall say, when I will from other states, I will map back a day and do every time mediate, yet that was so to my bedroom. The Bia, she said, Bia, see a bear and a tree. To me, rap one for a Basacasiano and to swap a bear kudu. Niti so said, Mawa Basacasiano so. Never took me, so why I did me, Bray, woman from. Bibia Jesus see a bear, me and one. They say, Bibia be a pega. If they are any asida, any cabia, and they are sure you go bring me yam. Now, what with some? Yes, so say when you become, and then they. Yes, sir, when you true when she say, Unfidia was soon to me now, away yes, kiss to demon or any mojan. Yet the cell when you may never. As so, what did I propose? So when I'm home, proposal, and maybe be a period, he said, when you couldn't be franca. Yes, she was, and couldn't be the idiot. And the other dream, but now him. Not doing it. And your part doing it. To me, right, doing it. If it's a winning, I would deal with you for. Yet that was so I better where he was so. You say, be a baby, ye, the baby, a pay your swap. Ye, ye, feet, and do I ye no sit down at the Bema. Yet that was sweet ye. Ye said ye was away, obey your bomb and out so. But by Jesus Christ to you and your bomb pay. Amen. Will you please take your seat? Our distinguished guests. Now we know the omnipotent God has taken his seat, so everything is under control. I've already told you the purpose of the gathering. Tonight, we are here for the coronation and swearing-in ceremony of the chiefs, queen, and their sub-chiefs and sub-queen mothers of the great Asante Adehyeman of Dallas. We have some distinguished personalities who have been invited. They are all here. And tonight, I'm not here alone to host this event. I came all the way from Chicago. As usual, my name is Nana Yawmaf. And I'm here with my senior brother, one of the ace MCs of the land, Nana Sifat. So I'd like Nana Sifat to say a word or two before I add whatever I need to. Nana?
asibira wada roma emi de sema bishia woni mi na me no bidi be kabu na eti twei ana eja na wo ka kire koma ye wo kan se nyame oyɛ nokwafo na ɔno de ohyirawa obiara ntumi ma odua afei nso sɛ wosi wo hene a woyɛ hene mapa deɛ menim no ana ɛdɔ wase mati na nasifa ene akyerɛ sɛ ɛnɛ ɛdi no ɛbɛyɛ nkɔso adɔfo no ɛnɛ nwummerɛ siehyia mu a dwumadie bi a ɛte sɛ yi a nasa no ɛbɛyɛ nkɔso no yɛhyehyɛ yɛahwehwɛ yɛapɛnipa bi ama wɔn atu dwuma bi na kyerɛ sɛ dwumadie no ayɛ nkɔso sɛ wohwɛ yɛ bɛkum so a ketefoɔ a ɛwɔ ha yi yɛfrɛ wɔn gye nyame kete group wɔn firi New England. That is a boat pull from the north to the south. Now, and then the man who said, Dallas, Asante Adehyeman, or my family. Dallas, Asante Adehyeman, if he a tiffy, a pushala for a poet, a copy. Ɛna ɛnɛ yɛbɛhyia wɔn di mu a yɛbɛpa wɔn ntoma eti sɛ wɔn de ketefoɔ firi New England na yɛkɔ buroni so bie mu a yɛbɛka sɛ diidi no yɛfrɛ no oyibo wɔn nso from the south na oyibo yɛ nipa bi a sɛ wopɛ sɛ woyɛ wɛd woyɛ adɔre woyɛ bɛɛbi agro bi a wodie bi a wohia tikyi ɛwɔ Dallas ayɛ mesrɛ wo bɛba oyibo agro no ne kɛseɛ no ɔwɔ kɛseɛ ho nneɛma ɔwɔ ketewa ho nneɛma baabi bia wode ɔba bedroom koraa no a oyibo nim ka ɔbɛfa so a ɔbɛbɔ ama na ne number 682-288-8729 sɛ ɔhwɛ no a wobɛnya no saa na ti na mi ketefoɔ nso ɛnyɛ yi ase nkoa ɛnɛ nkwankwa yi wɔn a wɔaredeɛ nyinaa kɔyɛ amanneɛ ne amammerɛ bɛhwɛ na ɔbaa hyehyɛ no wɔ hene ɔhema na bɛrima hyehyɛ no wɔ hema ɔhene na sɛ kete akyire a na ayɛ fɛfɛɛfɛ yoo saa na dwumadie yi nso ne wɔ fa ɛdi ho kyia mi na mɛ ho sɛ yɛ MC kɛseɛ ne ɔfa wada wo ebu wei deɛ mesrɛ ɔbɛbɔ abaaba all the way from Houston nana tita so kakra mesrɛ wo ma meto ne akyi sipanyin na ma ɔno abɔdi na wasom Asante man ɛwɔ Amerika ha akyɛ na sɛ mpanyinfoɔ mo yɛ adwuma no a na ɔmo pɛ nkwankwa bi ama yɛ de wɔn na ase ama so wɔn ni hɔ a yasɔ wɔn kuma ato adwumadie ni so sɛ wɔanyɛ a akame ma ama na ne mɛhu ha yi ebi tiri mo gbogbo nifa mɛmo obi a wini no no mɛmo na to ne din na akyɛ ɛgɔ yomi ni ama fɔ do ase bi amanfoɔ ɛdi obi asɛ ɛna adwɔfɔdwɔba nsa fabiri di nsa nananom de to awɔ ɛna no na sɛdeɛ amanfo kaeɛ no yɛdi adwene yɛ akye na onyini nso deɛ nti ne pɛne kaeɛ onyini nyɛ onyina na nneɛma nyinaa na yɛte kɔfam kakrakra na yɛte kɔfam ɛbɛdu abura na yɛntene nante nti nansa yɛ ama ma akɔtɔ Ghana kakra adwudwum ho kakra ɛnti saa na teɛ na meba ɛbɛyɛ sɛ ne na nyɛnomi ɛna mete asantemanka na durɛ nti meda mo ase yɛda dɔbɔfo ase sɛbi yɛsɛ mpanin di hwi koraa no ɔwɔ abakyɛɛ
Omo ba ya che omo ne hwe so ene ne so ye to aso saa ye ne so na ye so film na obi so abeto aso amane ye tutu na se ede ise kura bibia be ko wano na aye fe mo kama ko to ye ya ma twe ya po abebi kai die osefo bi enti fi bia ema ene se twe di no na me shem nkran ene rei efi ha to koso na munye membership drive mumma edom tiasese adisiman eno ne de akona ene empro awu be enkun du ena be shema Toronto Canada Oakland Chicago Massachusetts California Denver New York Connecticut Houston Wamuyano Omepuna na chese we across the breadth and length of the United States and young problem is sending and I can't go ever so much Asante America. Yes, sir. Ebi my na akwese mimi aga bi eko kwasi Joseph Okoto wireless here atitini ya friend Sanyu unto original one SANYO Sanyu titiniero sena bravo ya omo de kana say dey there you have been omo de kana say abaga ni wo sinsin ni bia omo so e ba ye no e no bi fufuro bi ba ye e no omo de no e ye sangu e na original one no ye sangu e de betima ba so bi atiko bi na no original ba me sham ko sa Asante Adehyeman obi a bi sham ma musi na ya ma fufu Chicago ba ye o se Adehyeman eno ya Asante me kwa ni tu sabani tu wa ma za pia omo yaba wada mo ebu nana mo ebeti no mo nya tiye ge Dallas Asante Adehyeman efi etifi ebusala fo epoye ekopi atoye ena ene yabesia wo di mu a ye be pawo ntuma it is all day get for free New England na ye ko produce die mu a ye ka say DJ no ye fe no yibo also from the south na oyibo ye di ba bia se o pese wo ye word o ye adore o ye baby agobi a wo die bia wo nie DJ ewo Dallas ade Mr. Beba Oyibo agro ne kase o kase ho niema o kito ho niema baby bia o do ba bedroom grana Oyibo ni ko be fa so o be ama na the number 68228888729 so hena ubenya saa de ti na ketefu so enye yi ase enkwa ene enkwa gbai o ma wari die nyina ko ya amane ni amamre behe na oba hye ho hini ohima na be ma hye ho ohima ohini na sekete tetira na ayefefe efe yo saa de kimedi misobi ne wo fa edi ho chiami na me ho se ye MC kesi ne wo fa oba wala wo mebu we dey Mr. Obama all the way from Houston. Yes. Nana tite so kakra to fe this no mame to ni ati speni na mo no abudi na wasom Asante mai ewa America ati na say peni fo mo ye adwuma no na o mo pe enkwa bi ama ye di wo na ase ama so wo ni wa ya so wo kuma ato ni so se wa anya akame ma
na ne na hu hei de bi tu mo ko ko difa na mo obi a wi no na na ko ndi na ache ego yo mi na ma ko do asabi ama for ego bi ase ina jo for jo ba isa mensa fabri bi isa na na no me to awo na sɛnea Africa yɛ no yɛdi adwene yɛ akye na onyini nso deɛ mfe ne mpɛne ka onyini nyɛ onyina na nneɛma nyinaa na yɛte kɔ fam kakrakra na yɛte kɔ fam ɛbɛdu baabi kora na yɛntumi nante nti nansa yɛ ama ma akɔtɔ Ghana kakra dwodwom hɔ kakra ɛnti saa na teɛ na meba bɛyɛ sɛ ne na nomi ɛna mete asantemanka na durɛ nti meda mo ase yɛda dɔbɔ fa ase sɛbi yɛsɛ mpani bi hwi koraa no ɔwɔ abakyɛe ɔmo baa yɛakyɛ ɔmo ne hwɛ soɔ ɛne ne so yɛtoa so saa deɛ mmerɛ so bɛsɔ na yɛso yɛfiri mu na obi so abɛtoa so amadeɛ yɛtoto no ase ɛdɛ yɛhyɛ kura biribiara bɛkɔ wano na ayɛ fɛfɛɛfɛ monka makoma to yɛ mu yɛabɛtwe ne apɔ abɛdi kan deɛ ɔsɛfoɔ bi antumi firi baabiara ɛma ɛne sɛ dwumadie no na yɛhyɛ mo nkuran ɛnɛ nnɛ yi ɛfiri ha mokɔ so na monyɛ membership drive momma ɛdɔm nti aseɛ sɛ adesiman ɛno ne deɛ akona ɛnɛ nkuro ahodoɔ bɛɛ nkuro du ɛna abɛhyɛ mu ha Toronto Canada ɛwɔ kuri Chicago wɔ ha Massachusetts California Denver New York Connecticut Houston wɔn amunia no wɔn adura na kyerɛ sɛ wei yɛ across the breadth and length of the United States. Enye problem yɛ nsɛbi ɛna aka bɔ mu ɛbɛ so wɔn ti asantemanku ɛwɔ America. Yɛsrɛ mu ebinom ayɛ bi na akɔyɛ sɛ mi nua bɛrima bi ɛkɔ kumasi dom sɛ ɔkɔtɔ wireless bi atete ne yɛ fɛ ne sanyo. Nso original one no ɛyɛ SANYO. Sanyo tete deɛ no sɛ na brafo yi a wɔn de galamsey ne deɛ de ko abɛnbɛsi bɛ wɔn wɔn de galamsey aba Ghana yi wɔn kyensee ne ne nua wɔn nso ɛbaayɛ no ɛna wɔn de fufuo bi baayɛ ɛna wɔn deɛ no ɛyɛ sango ɛna original one no yɛ sango. Ete betuma bɛso obi ati ko bi na nyɛ original na me hyɛ nkɔ sa Asante Adehyeman obi abisa ma mo se na yɛ amanfo fi Chicago baaɛ ɔse Adehyeman ɛno yɛ Asante mɛgu a yɛdi sɛ bɔre di wɔn mo na sɛ pia ɔmo yaba wɔda mo ewu na na mo ɛbɛte na ɔmo nya nti yɛ yie video animation ɔyɛ tabum kakra na yɛhwɛ na mene nana no kasa na yɛhu kwan bɛfa so a ɔbɛba yɛhyehyɛ yɛ ɛsitiɛ no abere biara no yɛwɔ wɔn a ɔba ekuo no mu akyɛ ɔmo ba yɛba ne nidisoɔ enti ka akyire edi kan na deɛ ɔba na piesie no edi akyire ti saa de saa kwan so deɛ ɛbɛfa na yɛde agyegye wɔn taataa tí ɔda mu bɛburu tí na bɛ omi ɛbɔ ɛ.
ahyɛm na wokɔfa mmiɛnsa mmienu bi efiri mpɔtam baabi na de wɔn ba a ɛno nkyerɛ sɛ sɛbi wokuo no edi mu na adehyeman deɛ ɛnɛ yɛ bɛkyerɛ ba na seman sɛ Asante kuo baako pɛ ɛna ɔpɛnfoɔ otufoɔ ɔfɛtutu a ɔtɔ so mmienu Asante yɛ Asante ewura ɔtutu etu eyi akɔna ɛyɛ Asante Council of North America ama wɔn mo ba wɔn ma bɛhwɛ ebibi akɔ so ɛnɛ executive secretary ɛyɛ Professor Dua ɔwɔ ha the deputy ɔsɔfo Wansi ɛwɔ ha president ɛyɛ Nana Edupoku Nyame Akua Cincinnati Asantefoɔ yi wɔn ɛyɛ Akuna president yɛ a meka yi so sɛ meka sɛ so Nana Yamafo Dabekye retu ba bi di amono nso ɛna mi APRO ekuo no mu kɔnkɔnsa nyinaa mi na mi die nsɛm a yɛ ntumi nka nyinaa mi na mi ka ntumi so mɛka ntumi amu ha mo ɛna adwuma no nti nana afei ɛna yɛ ne ti yɛbɛhyia mu a ɛba ebisira mo ma mi mɛ. Gafo mo gamu meba aturo di bi na ɛyɛ nsɛm Sabri yɛwɔ ɔhempɔn bi ɛwɔ yɛn mu ɔte nana no adanse ɔboase nsa so akonnwa so sɛ ɔkatakyie bɛɛwu a ɔyɛ ntɛm sɛ mo ɛgye nana tata ɔbɛkyerɛ ase nana ɛnni abɛɛma maame korɔ papa korɔ ɛna ɛbɛ ɔforo Dallas Asante Adehyeman akonnwa nti bɛ nana ɛtutu ne nan fundan aba so ɔbɛtan akyire ama ɛhyɛ ne deɛ no nyam ɔda wo na
Thank you.
Everyone also blind eye? suffering. Yeah, he let me get battery. Asante Adehyeman. Obi yamia, obi yebi. Eskonya. Asi na brand not to na ma fa se ba Chicago. Aba be tire so me, o be di be say e ma. Asi se Asante Adehyeman. Musi akona esiwo pi. Abushafo akona ibeku a otumfo pokwa edisi. Eno na ye na no ahye so ama ene enyi na amamofo bi peso se enso enye adwumata akona die yesiwo pi ene executive secretary a ohwe akona so Professor Gia Owaha the vice osofu kwensi ewa president Nana Poku Namiakua ewa ha PRO ewa ha epenifo bebre Nana Matiti Gunyaso wana wetimi aba omo representation so ewa ha itnache se bibia ay kama na yedu amane ede no so setia ebe ibu bi adate itine die dro no di edidie bema omaya eti ye de edidie ama ye mmanya ifrim eti ebebo the two anthems, the anthem of the United States of America and the anthem of Ghana, Canada and then Ghana. Yes, Canada. And he said, DJ, the amount of information beforehand. It's what do you know? What I would say, and from so many bad, no fight, and yet down to the body of home. The home of a family. We will still continue to stand and invite Nana Sapon Kuma if he is here. We are going to observe a minute of silence for our fallen heroes. Some of us left for eternity
during the COVID and other periods. And we have to recognize them as such. So Nana Sapon Kuma, yeah, a minute of silence, he's going to perform something. Shall we please be silent and observe the minute silence? If I say Nana no Medicaya, the Mujadishia, the Asante or the Kai on Sunday. Yes. Another 1 minute silent for the first Akuna president, Nana Freddy Adehyeman. He just passed away, and we want to observe that as well. Then Nana Udika or Akuna Busiai, our Trakonya Swan, and said, Swatu Safred, Yena Yakai. Ayo, Sabri, PC, Adaroma, Nesro, Uni, Nana Yerusua, Canada. Asante for him, Wajina Asante by name, Wakuma, Nanano, Ian and I say Ajimai, Bewa, and in another Bewa Apa. Yet Misamofa, Kitty, and Yona, New York, Asante by PhD.
to Median Medicama Motias, Gabrichi, Mene, Midria Penny, Nana Sifa, our Dallas in the Saturday, Nana, Madame Blue, Brian, Nana Sifa. Nana, that be a new baby. I was saying, Nana, near him, I wore at Shimai. It was a flow. Now also, Oba, recession, Nana, it's no, the Bema, Nana, only Nana, Ample, be this age. Yo, additional bush penny. This no only him, Madame Roma. Obe Pia. Islam Madaruma, a Madame dear, and it's the old penny, the woman. I didn't say a moon and a cage in my bed. A Madame Pio, dear, Naja, so for Wednesday, and in penny four. Nana Champion home. Yo, I'm sorry. Nana Champion home. What we did this. We did. We did it, and now we do Emra. We did it. I'm a stay one bracket to Ampion. I'm supposed young person and no better than at changing. You see, a buy at a never I will be. You could be asked on. And I'm waiting here, so I have to go. Mubeka. And you mean Natural, whatever. See, money too, 2 4 hours for him. And then, yeah, Mimia, Nana, very. Or what I want to say. I want to say, yeah, Mimia. Anama sewa braketu ampem ya kwa exam to exam you say Asante Adehyeman ekua e Dallas a ye dom akona ene ye be say ye penny ene tre amansan ene tina ye try. and I said, Tinia, Muyi penny. And the answer, you want. You know what I want. It's so good. Said Dallas, a push up penny or him. Almost a woman and Tom by a check. And tea, Omatras Yaki, it's up on him. Said Omia Bushani, Dallas, and penny for Asham, a Sabia, Bruce, Sabia Pronto, or Fata. Said Omafro.
Dallas akonnwa no ɛma ho nti na wɔn kyerɛ nti yɛsɛ mmerɛ no kawo yɛ Zabani, wonim sɛ America ha yɛ akɔmɛdi ɛwɔ ha ɛyɛ soronko nti berɛ biara no samadeɛ a yɛsua na ha yɛba yɛsa yɛkɔ nyinaa amadeɛ bi ɛbɔ yɛ ni o nanso ɛda yɛntumi nyɛ no kyekyerekyere yɛada yɛsua no kakra kakra ɔsɛ America ha akonnwa no yɛto aba ɛna yi wɔ hene deɛ na n'akya mepɛ sɛ busa ne sɛ seesei no mmerɛ som na moto aba yi no ana na sɛ kwan bɛɛ so na mofaa so yi wɔ hene Yo, Nana Jami. Ɛyɛ me nuaba ɛne me ha kɔhyia ɛna ɛkuo no nyinaa kɔhyia ɛne ɛto aba ɛyi yɛkɛndifoɔ nti ɛto aba anawo na adawo no sɛdeɛ abusuapadeɛ ne ɔhema aseɛ no sɛ ɔmuto aba no ɔmu kenkaeɛ no deɛ ɔmu yii no na ɔmu de yii no no mu a aba no de yii no wɔde di kan nti na ɔmu pɛ sɛ ɔsi biribi kyerɛ Kapeli, kuna no ada roma. Anamzo onu da wasifa. Anaso da wasiye. Da wa pa ni so as. Se mudi constitution no so emra no so na mo to aba. Na mo yi de ko de be. O da wasifa. E bi se. Ye ina ya ti Africa ye ni de ko so. Se de na na ma Africa ye no. Ade ye me da ba. Nisi e ko otu fo o se media akura da bidim ano kwa da damtibu asebo no kwa da damtibu enti na so oda was oda oba benas sabo to aba na mu yi ni ne na chese bibie ni hobi bibie ni achi to oda masifa yo enti yan cha ho no ana wala ma ale be so ma ya kofa you know about you. Kapelo ada o mani e. Fa ko ti se ba ti e ba. Ko che na no.
Mo akyerɛ mo ma ne mo nana no ɛfiri sɛ yɛaba yi yɛbɛkɔ yɛbrɛ so a onyame bɛfrɛ yɛ ame akɔda nanso akyirima no ɛsɛ ɔmuhunu wɔ mu kasaa ne wɔ mu amammerɛ ɛno ne yɛ tumi Asante Kingdom. Yo, it is some people so. Oh, I. Only. Oh, man. Yeah, I want to. Bema, when you say America, we are to about you. So, say no. To obey you. Ama and then. Who began? Let's be a bruise of your front. What's right? So, it's no. Yet they are. As I said, foot yoga, everyone. It's a now, all down by the former. Before we can be actual, and I'm not be actual. And some they do also have us why. And now, man, that man in here, the Daman, I don't know about them. Now, I can catch you, the reserve, send you, preserve your pronto. I can't know the mood. Say, I can't be out to not soon. That's the 15 idea, the side. I read Sabina. I call yet some you group, I am. It is the Daman, I'm like a man. I can be actually. So the women said, Asante Adehyeman is it here no? The 20th year, you will say, your best say, say, yes, Asante Adehyeman. Yes, Asante and seven. Said the mayor, the rain free. It's no, I can't make a channel say, the answer I was a penny or him, I do hello. Omadi kan aka bebre a kyerɛw omatufo na wo dem asa no mode wo ba ha srewa hwede yie sɛ futuo bi a wonya no wɔ kokua mu no wo de bɛyɛ adwuma na Asante man so afa ne tuma papa afira ananom srewa man kwan na ɔse bibi ekyem aduo amabo Yeah. amabo ana toso Okay, Chicago.
18 time, and such a linear over. Linear, who says that you have your 12 any. And me at my Ukuma at all by you or. And me at home, that's a good press soon. So, and she said, I only can ask her. She has seen many people trying. Sabaya, any deals, the more champions. Billion. Ukuma, when you're back, when you be here, the father. Now, woman, you are any offer, any good about my 2 years. Another woman, this one said, Indian, say, Mr. 700. Let's just say, one white wasn't beach in the master. No more, no. Said, make a second cry. The problem here in Incomo. And you said you will sit here. And we are a real Texas time. The other result said, the beer show and the beer so make a home. The other one was said that he used to go at our sheep. So, another room is a part of our humanity. Yeah. Denver. Since here, that was mine. I do want to me up to about a year. The Yemen and president at Denver. Israel. First of Penina, it was 6 weeks. Home for my intimidating Ukuma. Now, I come send your future yet to them. The free and dry business one, and it's here about it. Israel, the future year, and I'm speaking when you come on, you need to say it. Tinana Madaroma, Israel, you're too for 1 million, the one can be spent of my. Nana Oba Kakra Control said, Sabi, Daras Ajiwa to me. Obano and Kabomu any idea in here. Said you overcome Bruno Abumu and also overcome a Bruno Abumu Ama and Yenina swap. Said the entity mu any Emma and Unquani and Archibino Yabudi and the Acansel. Sana now by a or Rema Bruno and Munyam and Impuntio a by. Fawubia ya wodie yɛntwaji yi mu ɛnyɛ dɛ ɛma nanano madawroma mesremo ne hodo na onsi bi kakra mfankyira madawroma Bacho Columbus ya tisi groupies so Yura sianemu odaroma bro Beka bibi kakra achre mia oba nana frama nananom sabia bru sabia krato se nananom ka sembi se krom ha akonya yeto aba na mechire mu kakra yenti a yeto so aba ne se obia ne wa oyede hie krom ha yengina yeto akonya kase so krom kumase ene ye krom nanso amamre ni amani nti se yempese ye chibeyira na yemma ebeyira nti na ye de ye ema ekose yewura enmunyam na akonya kese se bi ebru krobi asante kotoko yene ye nyina no ohwe ti wadaro babru na namframa de yewura ompe bisi anemu empe na meka chiwo ompe shoti shoche ompe dresem na ompe hantan fa eni die ni ebuo ma ompe nifo na wo ohina wo ba no wo na wo so wo man no mo so aso mo enye se wo be ye wo ohene me na me ye ohene David is no wo so
na ɔman so asom nti mo ɔdaroma buru yɛwura CNN mu ɔdaroma ma ne nsi bibi nkyerɛ wo na wɔmfa kuro no ɛnyɛ ne dea Nana, what over? What you say about motor yellow? And no one had a tomorrow. It be to do a tomorrow. The man can say, Obi, I want tomorrow. Sabi Buru, obey the moon. When I read the car, was said the idea of proper friends. I did the crop friend. For be I, oh dear. For be I, just said. Sɛdeɛ ɛburu sɛ akonnwa si wɔ so mu a woka sɛm kyerɛ nnipa a na atena ase akonnwa si wɔ so mu a wobɛka mfie du kura dada so bɛgyina nti bi sɛ kakra na na maka kyerɛ mu wobɛma akonnwa si wɔ so mu na atena ase wae nana wadaroma sɛdeɛ nanam seɛ wobɛnya ase ake bi akyerɛ nanan nti wadaroma kwa be mu na be ma no kwa dia kwa no si bi chem zio Abraham kaka mo mo fama na that's what and now I'm saying giving that no research so you be who are betrayed and it just know they can make catch one say and now we are so now so now the winner so at the end and the two of us say kakoli na bo that's how we na we back I na fa ni na bo dai and come on and they make catch one say so time was on. Long problem was in time was from one. First part war. So we have a problem behind it. Emma, but the American, the Gambia catch one said, what does a Catalan Samina, a woman way back? 2% and whatever. Same way. Zapata, how Malachi, no single myself. President Takase, that is a Wakasa. And our Daruma. So, that be always about Coswash, the young America, Royal Coswash in the war, and to Massa. And now go to the second, and to Massa, Coswash. It Massa was what? Hey, man. If you have any advice to give the incoming chief, you can I am very, very happy to be here. I'm sorry I can't speak well enough in a native language, but this is really an amazing assembly. I'm so happy to be a part of it. I think that my advice, if I can so offer it to people who have done so much for their community, is for us to, as a community of Black people, to consider what it is that our goal is. I am here to mainly be a part of raising funds for the hospital in the Guyana district. And that hospital is dedicated to children. And so I think we really do have to think what we're doing and preparing for our children. And I think just considering what our goals are will be a great guide in doing it. Thank you. Yeah! Ayo, I remember Chami. Said, Nana Makayan, or say, and it is said there, Mabakayan, I am. Utaya, I said, truly consume, ever go if he. Now, why, no baby, or young consume. A woman is sweating who's on there, I am Sabia, and went to man.
It's me, yes, see, and you should obey. See a baby, then they are coffee, then they are more Asante. Now, Sunday, I don't see. Sunday, I don't know. I make us say your friend can achieve and work with you. The cheaper means any the Shitantia and then another one stress on CDB chair and I know. Yeah. And chair, I want me to take my gear and costume. I'm sure boss said, you need here, major in number. It's as a minimum you bet me. And you near my Washington in the field. Minim esisa wodi aba inyanka abrabom ewufi intinesa dibrekesi aba na me ofi a me ntina fie na me nkase me de telephone na no kasa me jaje me yi dia no na ahini ni de ne fe ne lewu ende ahini no ne fe ne ntuma kese na sidi bi che na na ndu a afena e shase Dallas ha wo in sebe wo ha me pesa wo ye nka bo ngene yeah ibia ni wo ye impossible ibia impossible I so can pabo na de mani achi wo Dallas ne se de ye nyina ye wura o ka ye se ye ma ya Asante sem ehia ye eno na ne ma ba be mu wo Dallas ase yeah ya Asante sem hia ye Asante sem hia ye dia na ye mpuntuo Asante sem hia ye dia na ye education Asante sem hia ye na wo se ye twa ye chi e kofie ko boa ye nuanu ma e wo fi Asante ko mu ni bi na se dem di kan sika ye no ugusu ye tiri sa ku betumi aye nana ahimye medical cash was a different ye ne if you are children e ko na adwuma no e sha mimma wa beti so e wo Dallas fo so mimma wa beti so e wo akona mpemfo so ani dia wo dia to ko awomahu atu aba de say di prayer mawi say ni die na mani die no to aso wo ba so Dallas o de Dallas le so sabi yese wo anye akwa ma akwa so nya akwa iti fatuti unim da bi efre ye fada se was yenim da bi efre ya ba de tu hase iti ne shaw en mo nyama Dallas ne akuna e dia shaw me busia enye proud e wo sa ni nyama yeah so ne ti wo ma me no wa ha unyama no nyina wa hase ya ye ba be tawachi na ita ye tawachi no si enim se enye ya ye tawachi in so be kuma ya mana boso eni tina yi na ya ba ye tawo chi be se ene tuni kesi a wasre na na no be kuma ni fa asre se ye fa ma ne hwe Dallas Asante Adehyeman be wo ha eni so be kuma ye wa down Israel for boni ani die en fa Dallas o man ne ye show ti show che en fa wa teso nyina wa nu en kasa church ya me da tinu krama e ko na o na wo di ni kura
Baby person here is out to a bar. You make us a brand to do. You best out to a bar. You know what's it? And then so from the you and not much. And now slow Messiah in Yahya. Samama. Nana was there, Nana, Pabna, what dear, I will be a force of obeying, Nana, who see what doom, therefore, Nana. And young or some pa in a nano and the small year, and now I do so. Say, never to us. Nana, so from me, I'm a bow, a real, and you grow. That's a mamma. Popia. So this one. Baba, I understand. If you are the young That's it.
Ọbẹ̀ni ìdí bẹ́ẹ̀ náà ló dé àgbòyà. Nana kò sí kó ẹ̀dùn bẹ́ẹ̀ kọ̀. Dé àgbòyà chídọ̀ mọ́. Sìbìbí jẹ́ nàá. Ìdíje nana kò sí kó ẹ̀dùn bẹ́ẹ̀ kọ̀. Bí a máa ṣe é ní àlùfíì kò fún àti kọ̀kọ̀ bí. Mi nana ẹni yà sẹ̀sẹ̀. Mi nana ẹni yà dùnkẹ̀. Sẹ́ yìí adìẹ. Sẹ́ nana yẹ ní sísun lè yìí. Òfurama nọ̀kọ̀ òfurama èlùyò òfurama nàdúró mẹ́ba ẹ̀sẹ̀ máa bá ètò òtúnbọ̀ sáǹkì. That's a blue. Oh, baby. Yeah. Lójú sọ. Ẹdí bẹ́ẹ̀ náà ló dé àgbòyà. Ẹdí àgbòyà. Adọ̀tẹ̀yẹrẹ. Adọ̀tẹ̀yẹrẹ. The front commentary. Me nana ne Nana Sapon. Me nana ne Kòsíẹ́sì Edu. Ẹ̀sùn pa ọbẹ̀ sọ́mu. Ọ̀dẹ̀ sì máa Asante Adehyeman no. Ẹ̀nà náà yìí so. Ẹ̀nà ẹ̀mí sọ bá bẹ̀ tó aṣọ. Nana náà fẹ́ mi àná pa. Ẹ̀wíyá anájọ. Anásẹ̀ ẹ̀dẹ̀ sílẹ̀ mu. Èyí ní sáàsì yíyàrá ẹ̀ fi wọ̀. Nana náà fẹ́ mi màmá. Beto ọ̀nà òtún fọ́ àgbàsí. Lójú sọ ọ̀nà ẹ̀sẹ̀ wọn. Ẹdí bẹ́ẹ̀ náà ló dé àgbòyà. Ẹdí bẹ́ẹ̀ náà ló dé. Ọ̀sẹ̀ sì dé. Ẹ̀yà àgbòyà bẹ́ẹ̀ yà nífa yẹn. Ọ̀sẹ̀ sì dé. Mi nana ne Kofi Akabua a odi àwọn aso ẹ̀kọ́mọ́ yìí. Bí wọ́n fa ní ọ̀kyẹ̀báfọ̀ pẹ̀tínká a odi àwọn aso àdọ̀ntẹ̀ yìí. Mi nua nana wusu bẹ̀mpa a odi n'adìẹ. Pa nana nra so asanteman ẹna edu mi so a ne mi mẹ́tọ̀ aso yìí. Nana kofia na no o ewie o anadwo o snow mu o. Biswai eyare meba sama ma betu otunfo tankesi What baby? Lójú sọ ọ̀gá. Ẹdí bẹ́ẹ̀ náà ló dé àgbòyà. Ẹdí àgbòyà bẹ́ẹ̀kú. Sìbìbí jẹ́ nàá. Yeah, baby. What baby? I say yeah. Beginning to see Adehyeman Coronation. Yes. You can try to go free. Me nana ne abesi Adehyeman Coronation a ọtọ so nyina. Nana abesi Adehyeman Coronation tó ti ní ọwọ́ fàṣẹ ẹnìwẹ̀. Paapa Juma mẹ́sà ẹ̀ka nà ẹ̀nìwẹ̀. Tùmẹ̀dì a me nana bí ṣe Asante Adehyeman ẹ̀na ẹ̀nẹ́ níbẹ̀ yẹ bí wọ́n tó wá sọ. Many Adehyeman dé òmìnira. Nana esisi saya ní ìgbẹ́kùnfọ́ ẹgbẹ́ kọ́ ọdún ẹgbẹ́ ìgbòmìnir abẹ́rẹ́ nìyẹn. Ìsọ̀rọ̀ ní ìyàwó yẹn. Sọ Nana fẹ́ mi àlọ́pàá o, ìwíyá o, ẹ̀dùnmírí o, nkó sinú òmù a bẹ́ẹ̀ bá. Sọ Màmá tó o tún fẹ́ kàkẹ́sì. Lójú sọ. Oh, baby, I want to put it. Bẹ́ẹ̀ma òdi di sẹ́ bẹ́ẹ̀ma. Òdi di sẹ́ òdi ìkùnìm jata ẹ̀kùnmá àkọ́dá bẹ́ẹ̀ náà ó jásẹ́. Ó sẹ́mìrì, àwọn ọmọ wọn ni ẹ̀kúnra náà. Bíbí jẹ́ nàá. Nana
Asante Adehyeman so me ba beto aso se akomunyi ema adehyeman se nana fre na no pau ewiem anadio snow mo ice nkra sai eyi yare nana fre ma mama eto important Good song. Mama, a deep and under the other. The queen of water. I remember having Country Africa. You're going to be a wood. Bishop and Mama. Yeah. Strain and Nana can't understand. The change, the queen of water. Yes, Obama. In another, another field, Brasco. Me of an apple. Me of an example to 4. Some part in another Abeson and a drum so. Asante Adehyeman apa o se na fa ko twa to nya na fra nya no po ebio ana jo snow mpo a Israel yadie meba mama bitu itapese
Oh, Midini and Frama, Okajamai, Patachi, Jimmy, and you. We said you took four and come, I can't come to see. Me and Anna, any Ugopenny Prime. Me Nana, any Nana Otinda, who will. Tokudu, Nana, Nana, I will you, a sugar, Nana. And I'm so far, when I know Edison Asante, and I'm so Baba, never to us. Memphis in school, they never knew anyone Asa. Sanano, friend, I'm a pole, and yo, snow wool, member. You say me, and yet. Samama, me two, four, and come to see.
ahyia me adaroma anahima anima ɛdi nsabani na adaroma sese enya yɛ ɛhìn yɛ dan ya ɔma ɛma abɛnifo bi a ɔbɛkyerɛ n'ano nsabani mu tia ɛdan ya ɔwɔ abɛnifo bi a ɔde ɔbɛkyerɛ n'ano ɔde hima abɛkyerɛ n'ano ɔde hima abɛnifo bɛkyerɛ n'ano nti wadaroma ma wɔhene mmra na ɔbɛkyerɛ ha bi na ɔmfa n'ahemaafoɔ ɛnkyerɛ n'ananom ne nsira kɔ amane ɔmfa ahemaafoɔ no nkyerɛ n'ananom. Yo. Ase fɛfɛ a nana mo ɛmɔ mi. Yo, fɛfɛ a nana mo ayaba adesuman Asante Adehyeman a ɛwɔ Dallas, Texas a ayɛ ɛfɛ dodo. Thank you.
the name said, and now we dear legacy, and now the giant. And this remind you, everyone said, open beer so, open one, Yada Nana Sifa Asi Sabri Yadi Jumedi Nama the Pempers of Nana from Esai Achse Nana because it's an away Peter Malina Nana the Russians of Medasi Abu Shapani Madaru Mami Hua Otabani, Wanauma, and I was a quarter. The name of Muslim New for it, and I'm you. Yes. Otabani, I was a quarter. Nachalo, yo, ubeti ama, Nana Mati, say, Yasida, Igraha, or before my Ibra, so Prepare Hassan, I did that, Hassan. When I was home, so there was a penny. Or he wanted penny for us. Prefer my own. I say, Superman. Don't go with them. Bigger house. Now, I was about the grandpa was earlier. And I'm one of and I'm from my name, Antuma ni say Wadaruma we dey almost naka sabe e ma panifo omobobo omo so yi obo didi acha obi acha be mu she on be o say we be ko be ma we yi o ana wala ma yi ma panifo be acha ana ma dante na na mi ya pa so ma ke bi ni lejo na no Wadaruma Nesiri Asakakra. Babusiafo nyinaa ta akyi wɔ ha na mpɛsɛ yi ne hema ne mahemafo nyinaa ɛde kyerɛ Marawo Asakwa da hɔ Marawo ɛyɛ mo mohwɛ adeɛ fefe gyina ho yi a mea me hema ana amasɛrewa ampe prakatu ɔno na ɛbɔ me ti dɔ na ahema yi Aye Dallas, Asante Adehyeman, yɛgye amammerɛ di yɛto aba ɛne yɛyɛ ɛne yɛhema na Madaroma Dallas yi me no mehema a ɔmo so to aba yi no yi ana aba sɛ wampem Another man also like that. Me a me hema church obi no apenya na botoro sɛ ɔno abeyi ne hemafo a ɔbotaa n'akyi akyerɛ nananom akyerɛpenya Madaroma Nanano nipamocho Madaroma ɛyɛ me nipa so ɛyɛ nana konti hema ana tɛsi dua ɔno ɛne ne konti hema ɛwɔ Asante Adehyeman ɛwɔ
Nana no Pamacho. Oba Fepe ya ujina ya me nipansi ya. Ono sone ya kwa muhima. Pamacho madaroma di nana yecha ndamwasi. We are final. Nana no Pamacho madaroma. Àwọn fẹ́jọ́ yà wò gyina ne nsa nifa so yi ɔno nso ne din de ana amadaako a debɔmakyɛw wɔno ne yɛgya asehema ɛda mo ase. Yo, nana no Pamacho mi gyina ho bio. Wo hwɛ ɔbaa buroni a wogyina ha yi a ɔyɛ ne dia ne ɔbaa ho fɛ. Yɛfrɛ no Nana ya Kyerewa. Pamacho madaroma ɔno ne Asante Adehyeman ne fahima da mo ase. Yo, nana no madawro ma me san gyina ho bio. Ahima fo ne de me hwe mu na abrofo kwa na me nyaaye. No ti. Kokko brodi a wogyina me san nipa so hei. Ma cha madawro ma ono sene Asante Adehyeman chidom hima me da mwase. Me pamcho de din de nana kwasua jaba me da mwase. Yo, nana no Pamacho, usha me nsa nifa nso bie mu a eye yaboafo hima Pamacho wono ne yaboafo hima ye frana nana adwoa dramai Madame Wasi. Thanks, Yo, madame, c'est-à-dire, on y est au Japon, on est massé. C'est-à-dire, à boire, on peut pas en mettre. Et on est, na éducation, na au Japon, on a ça. Insani, c'est tout. That's it, what is the Nakam? Oh, when an Nakam is not the about we have not been responsible. And they are not going to answer. So, I don't know what else. The soccer.
Adehyeman obi ya Serbia kawope Asante Adehyeman ose ye Asante Adehyeman Asante Adehyeman oh yeah Adehyeman beba oh yeah Adehyeman beba oh yeah Adehyeman yes, Ramo, and then what can she have? In what it may be, in Saye, moving the fair. Yes, Ramo, and some of the the American can cry, and I miss and then upon a idea more than eye fanfare said they were front to my yabe no obi abade ofu afei ochira ohiri rewa ohu ohima rewa ohu ebi bra ohiri oso edu ata boresu na said edu ba bi ahebe nana ni ehu nana yesram ojia no wa ye said the peni kanu so ebi adade a Yegebeyi, Etinuye, Ochicago, and America, say, I hear the Canadians and Juan, yes, that's why. Maybe I'm parking midway. I charge me. You call ya, go to it, and I don't know to that being my good life. Must start. If I'm out, I'll wait, ma, will be misunderstood. A caravan, and so. It is some idea of my dear woman, my dad, yes. Now, that part, I just said for him, now we hear, now he might be in a tree. Nay, Nana, and you, this is no him one day. And that's how now a young boy, you see, and TikTok, go for payas, or more payas, almost you don't mess with it. Yeah, almost. Yes, sir. Aka nananum Asante Adehyeman otra so a na so ofiri so a no abe pani paa emregrem di chami Chicago na esi ni yema bi kwan if you say the group MC di home na say you are chiami enti da wo yo hini na say be MC dia na say wasa malo ara everything that you are doing, where you catch you, you get what oh, he our money do a person, and he said he could have no young. Yes, that one, he just maintained the machine to be a good day. Here.
makwanya makasa kakra. Ya frame adom yema joba. Ana numra mi na tse nyina na se. Sabi ampani force akwa sansa fadia. Aya no de chire beto. Ana bo amansra ni hwe no ya mo obusa nsa. Ana sabi aya no bese power wai eni konini abai. Aya ni atasre beto. Control fio na na yere sawa sikanso osibisuman eni mani. Wasini enyame baya no aya ni ebo ana wonhwe akia wona to ayemfie prakopa na sana na meso aso yire na wo yo yire ira na wo yo yire free from nya kwa no na bi ana wo tuntum se bi no na wo na na mi na se ama na ware na na amframa jebi wakuti amai apobi enfie bebe ya abasini wonyame na wo ma proso adomo na mu pole enu ona na na yiri se wa on kasi sabia awoda wa wo na mu numu wa yiri ba passe men kan tra na to say na kuma mu to fi pa ena de nyame wi se ma mi se wa be tra ato tuntumi fufo na so ankambia obroni sina ya something which is there we the ba chin no bi Enti abaya ni ani kan esa so na kuma na wa bo asa body sinti na ya na kuma mu to finti wa ni to fi ba ani ni obi a wo ni to fi bi be to tension na so sana na na dabi anu na yiri se wa o mu do ni da tie wa yiri ya wa wi where ba passe wo da ba fu wasi ya nyanso wasi enumra yi ko do ise chire fia ni be yi ya wo ko be che na ko akwa to ye wo be che chira na tu ma ni sa wasi e kandre yi ani rosary wo be ko ya pai mo fo na ba bo pai fe na ba bo pai den esa se wo chira ko no wa ta wa che enya kandre yi kan ya ira eno na achira wo kwan na nti super ebi nuru maame se wa se wa ni me de aduku kola si awodu asitira ni se wa yi ni eno ya di bibia tutu ho a enye yire on ti mi ka se na na mo ye tutu na na ba bia na mo ye koko eno na bu ai si e ba ti mi aka ka na si na wi a ye tu mi ka o yi ni se wa di na ni e wo na chiri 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 de baby o tani apodo
Get together, no. Now, as I have fundraising into whatever you pay to enter, I don't know much about that. Yo, Nanamedasi. Nanano, Nanahima, any million Asante Adehyeman. Midwina ha, Mikuta Nuboni, and said in Penfoka, say a Banukura in Pro. Now, your friend, ya a breathy. Nahima, Sewa Ampim, Nima Menibe, and be a new of my uriness where you may battery one. And the Amma, Uma, maybe dinner ha. Incredible, and like a crabby a chumwood. Nanka, why in Contra? Then Kawan fat and frat and numb. There's your name, Yama also. Am I at the Consensiva? What you do, what Consansi? Tinamia, oh, mammy, Vegina has a year. So we continue now be more. Bibi a obebru obi ano. Na da achi we dia kan say we be di ohima ano. Ade a wo ma me so be yi edwom eno no. Die to si bi o. Me baby e wo eyin furu. We din de asari be di de. Onu kwani asari a le bra ni e di be di de. Ah, we no try o ma na Made a tower, or you know, wait, dear, and ran to him. Now, so that you know, what your kind be said. You dear, or you, whom I remember tower. Yet, Osibio Nana and Frama or Kujaman. Emra, meeting my order. Only 1 penny for the time that you may be ready to born. A year may need ye. I mean, we said, a paprania, what time it is. Etienne, what side? I'm one sitting. I'm here to walk to so in here. And how, mammy, can some for pet as a new for food toddy was your good one and your shower. Nancy, Mr. Man, say your papa body and revenue.
yɛsɛ ɛnha ne yɛkora na ɛsɛ nyini kram ɛti na ɛsɛ wo maame mefa adwere ɛti sɛ manya nea yɛbɛka mu a na ɛsɛ mede biribi a yɛbɛtumi ɛnom ɛba ɛti wo maame mebɛgyina ha sɛ yɛ a wo ne wo mpanimfoɔ ɛne Asante Adehyeman ɛma mekura me nsɛm nsa nkɔtoa edumienu sɛ sɛ motena ase na edumire a mode biribi ka mo ano a mo nso moanya biribi anom apia no na mebɛgyina ha a mama deɛ no na mompere yɛda maame ase ɛwɔ anuonyam a wɔde ahyɛ ne ba ɛnan ma wɔnkyerɛ sɛ ɛmu yɛma no no ani ɛsɔ yɛda mo ase bebree nyame nhyira Ago. Alawama. Israeli ni kasakata. Alawama ku. Sɛnɛ ukiya ko basa ya do. Osise saade yi. Abem. Sɛbi ku dress and say the action no so and the basa so. Ene na saade yi na wo se baso. Na ɛbɛba so a na ɛyɛ baakofoɔ ɛnyɛ ɛyɛ nyinaa ɛne ayɛ amanako ɛsan sɛ baabi a yɛfiri nti yɛpɛ sɛ yɛgyina yɛrɛ nti ɛna nɛ yɛabɔ no ɛhyɛ dwagya mpɔ ɛne yɛ nanado anuonyam nti madaromako sɛ madaroma anamframa a ɔkɔgya wa akatekyie abɛbi odidi bi gyina ha mene hwee ka sɛ nyame ɔnhyira obi biara sɛ wasɛ wadagyeɛ osika obi biara de abɛta yɛ akyi sɛbi ɛnyɛ nnipa nyinaa nyame yɛ saa ɛyɛ a na metae ka bɛwura otumfoɔ n'asɛm hɔ yɛde bɔ ne nsamanane sɛ obi nya sɛɛ bia ɛnkɔɔ bɛyɛ bi sɛbi yɛtu kwan aba buroni maa so ɛnso yɛwura mfie nti yɛafa yɛ amammerɛ sɛ yɛma ne nyinaa mmerɛ bi yɛtwam kɔ bɛɛ kurom ahofoɔ sɛbi yɛka amammerɛ sɛ kora asemasa mebaa sɛ meba bɛbi sika wo mepɛ sɛ bɛti banananom ɛnim ɔmo sunsum ɔmo mo ɛpigya wo a sɛbi wontiri ɛnyɛ deɛ wɔ sɛ woyɛ bia wɔsɛ wodu akyiri nti obi bia wɔyɛ biara no mara wɔ ma yɛda wase Asante Adehyeman gyina abusuakuo ɛnima abusuapani ɛyɛ mfoni ahema nyinaa anim sɛ aseda ɛnka ho otwadi ampɔ ɔhyɛ wo ɔma mo nyansa ahoɔden ɛne yinkyerɛ na ɛgyima nso ama to sɛdeɛ yɛmmra a yɛsɛ bɛnu yɛkɔpra na ɔmo nso hu sɛ nananom pii baeɛ wei ɛyɛ nanansɛdeɛ yɛ deɛ yɛyɛ nanansɛm ebi ba bɛyɛ ɛyɛ nso saa na ntima bɛma ntima bɛ wɔ ɔkumu ɛna wase Adehyeman na wase na wase na wase sɛdeɛ wapɛ